Na wonya duru Agona so aduro sɛ eki mu a, NPP ni bi, ɔnyɛ NPP ni biara kɛkɛ. Wɔyɛ treasure de ma NPP foɔ ne fa a ɛwɔ Agona so aduro. Na ɔpanin sikasɛm ɔno a na ɛhwɛ so o ɛde ma wɔn nti wɔn to aba na eyi noɔ ɛkyerɛ sɛ sɛbi onim de. Sɛ n'ani ntee baako koraa ɔnyɛ guy. Wakye ɔno ankasa wei no ne yere dadaa sɛ ne ɔpɛ girl na saa awe ne bie mu o sɛ deɛ yɛ o obi nim. Ɛma saa berɛ a mekasa deɛ apolisifo asɔ ne paa akyi wɔnom akye no. Amaneɛ a saa akoa no obi nim adeɛ a ɛbaa ne tirim sɛ hyew na ɛbaa ne tirim o sɛ ne wanom biribi o sɛ wanom acid o so wanom deɛ yɛ o obi anim o ɛna ɔyɛɛ n'adwene sɛ wɔdɔɔdɔɔ ne yere no. Akoa no yɛfrɛ no Eric Sekyi. Wonya frɛ no sɛ Kwadwo Sankara no apagya ne nsa sɛ yɛ mɛn yɛ n'adeɛ hwɛ bra Facebook page no so ɔbaa kɔkɔɔ ɛna Sankara akye no adu funu sɛdeɛ ɔsi abo no no ebuo mu borɔ ebuo mu ana frɛ no kum paa bɛrima kɔte to tumi kye ɔbaa bu ne sei paa deɛ wonyɛ bɛrima papa biara na manobɔ no kyerɛ mu sɛ akoa no sɛ ɔhan ayi kaa ɛde kɔ ɔbaa no fie ɛna ɔmaa nnipa baanu ɛyɛ sɛ nka ɔnnaadaa ɔbaa no na ɔbaa no nkɔgye wɔn wɔ baabi. Sɛ akoa no ɔte ka ɔtɛ kaa n'akyi wɔ to ɔbaa no se ah anwummerɛ no nwɔtwe sei deɛ mo mo de me kwan na ɔmo sɛ ɔdeɛ nya aboterɛ na yɛ nea ɔhu sɛ ɛyi bɛrima no a na ɔne no teɛ no ne nanfofoɔ no yɛ yɛntumi ne wo bɔne. Ɔbaa no hu sɛ daabi sɛ Sankara hyɛ kaa no mu ɛne ɛne nnipa bɛyɛ mmiɛnsa wɔn retwe ɔbaa no ɔbaa no nso regye ne ho ɛne sɛ wɔn akye no adu pono so na wɔn asi abo ɔbaa no mmarima wɔn bo mmaa wɔn yɛ fo paa. Wo deɛ bra Facebook page nso na bra bɛhwɛ. Na ɔbaa a yɛka n'asɛm yi, yɛfrɛ no Madam Beatrice Eshan. Eshan ne Akoma Kaseɛbɔ adi nkɔmmɔ, deɛ ɛsiiɛ. Me ex boy, yɛagyae, me ne obi te, me ne obi foforɔ te. Aberante no, yɛgyae no akyi no, da biara ɔpɛ sɛ ɔfrɛfrɛ me, ɔtɛmte me sɛ membɛse yɛnkɔ ha, membɛse yɛnyɛ sei, menkasa ne ho no. Ɔyɛ Saturday yi ara, anɔpa na ɔstarte sɛ ɔfrɛ me na mefa no kɔ. Nti anwummere no ne nyinaa ɔfrɛ me saa. Anwummere na ne yanko bi a me nso me ne no yɛ fine, me ne yanko no yɛ fine a wɔfrɛ no engineer, ɔbɛ ɔ ne yanko no bɛfrɛ me sɛ membra na ɔnka asɛm nkyerɛ me wɔ m'adwuma mu. Nti yɛkɔgyina ne ne yanko no kaa, kaa no ayɛ sɛ kaa dada kakra. Yɛkɔgyina wɔ m'anim hɔ no, me store no anim hɔ na mehuu sɛ mante waba hɔ sɛ ɔrekɔ me maame baako hɔ wɔ Atampa junction ɛbɛn yɛn. Na brada no sɛ Obi, ma no ntena kaa yi mu na mensi no, ma menkɔsi no na me ne wo ndi wo nkɔmmɔ. Na mese okay. Na me ne m'aunty na obi akyi ma yɛn na me ne m'aunty tena mu. Bɛda no tu car no a na mehu sɛ Sankara no fi front hɔ w'atena agua no mu wɔ front. Na me sɛ ɔmoa ne ho hyɛ inside hɔ front hɔ osua ɔyɛ nipa dwodwowaa nti. Nti ɔtena hɔ na meka kyerɛ m'aunty no sɛ ah Mister Comfort saa boy wei saa man wei na meyɛ din mesan meyɛ din na metena car no mu. Nti yɛkɔduu Atampa hotel no akyi Hotel no akyi na m'aunt no fie hɔ. Yɛkɔduu hɔ mo no, ɛna ɔno ka kyerɛɛ me sɛ, meka kyerɛɛ m'aunt no sɛ car no ɛntumi nkɔ fie hɔ, nti ma yɛnsi wɔ ha. Fie hɔ car kɔ hɔ paa but mehyɛ da meka sɛ car no nkɔ hɔ nti yɛnsi wɔ ha. Na yɛsii. Ɛna berɛ na ɔbɛtwe me store no fa m'aunt no bag baako, ɛna me nso mefa baako, ɛna yɛkɔgyina, yɛkɔgya m'aunt. Nti yɛreba na meka kyerɛ no sɛ, nipa no a ɔte car no mu na menhu, memfoo ne car no biom. Na brɛda no se dɛn nti? Na mese daabi, memfoo ne car no biom. Nti meyɛɛ sɛ merepae afa kwan foforɔ. Hɔ na brɛda no soo me sɛ twe me. Me ne brɛda no ayi hoo so bebree, me ne no koo bebree ara yɛbɛduu eh, baabi a car no wɔ no. Ɔtwe me ara bɛduu baabi a car no wɔ na mesan menkyee me ho biom. Na mekɔbisa nkurɔfo bi sɛ, fie bi sɛ, brɔda no a ɔbɛtwe me wɔ store hɔ no, megye me ho fii ne nsam. Ɛna sankaa no pue fii car no mu bae. Ɔno nso bɛsoo me mu sɛ memmɛhyɛ car no mu. Na mese mɛhyɛ car no nti me ne wɔn dii apepere a megyee me ho mekɔfaa fie bi mekɔbisae sɛ kwan no da he because na me store hɔ taade anaasɛ na me yanko. Ei! Enti mmarima baasa o, ɛna wɔn akye ɔbaa basia, baa no nso wɔ wedeɛ kama, wɔ honam. Wɔn adu funu n'anim nyinaa, wɔhwɛ a bɛka sɛ yɛapɛnti n'anim. Enti wo deɛ ɔba Facebook page no so ɔtumi sɛ hwɛ ne boom mu sei no. Ɔho, ɔn sɛ ne boom mu saa no. Madamfo bi na ɛka, ɔn sɛ yɛwɔ sukuu mu na yɛkan book bi in the chest of a woman. Madamfo no se wode bɛ atwam ɛkyerɛ sɛ maame no boom mu. Enti wohwɛ Sean boom mu a, ɛna ɛhɔ abeabea saa no, ɛhɔ ayɛ tuntum tuntum pamkyɛ wei ɛnyɛ nɛ nso ɛbɛyi. Ɛmɛɛma na akyena dufu na ama n'ani nyinaa ayɛ gɔn no. Na obi wɔ Facebook page ɔse yɛfrɛ no Barima ɛɛ barima pa. Wɔsi wɔnim Kwadwo Sankara no a yɛka n'asɛm no. Wɔsi wɔnim no. Eti ɔno na abo ɔbo ne ex no. Wabo ne ex girl. He ne girl friend. Wakye no adu fo no. Hey nom gu aseɛ pɛɛ nie. Eti ɛno ɛyɛ amanebɔ a efiri agona so aduro aba bɛka yɛn nsa ɛnɛ anwummere yi ara yi. Yɛbɛkɔ yɛn anim wɔ nsɛm foforɔ mu na.